Sumamra kunyan ye. Yenyan we she away. Aje wa bi ego wa de nyan yo wa de bi nyan yo. Sumamra kunyan ye aye. Yenyan we she away. Aje aye bi ego wa de nyan yo wa de bi nyan yo. Ye nyan yo wa de bi nyan yo. Ye nyan we wa de bi nyan yo. Ye nyan we she ubofue. Ye nyan we wa de bi nyan yo. Ye nyan we. Yemba mu nyina atenase emmako aba edem benyansapo kasamfonyini so nyansapo na wagye so ede amamba bia wo bia se yesanne badwemba ekwan so yatenase tete asoye ye betia tetesem afutusem abakwasem a emudo na editie na edi bibobo yekotodwemu enu nti na dane de nyina yenim esi nkonwa editumonim se ye de yebota etitiru ne se asante abakwasem ene yatetesem a sabie kroto eye atiaka mu no yebesa pagyamu na abasro na enchirima benya bi ede abo wonum kotodwemu ti ba bia wo bia no bomode na subscribe share na like neja wadwen kyerɛ nso fato ase saa ɛfa ɛma me wo hɔ no abra yɛbɛmɔ enkomo nene hwan ɛne ne ɛbɛbɔ nkomo yɛntutuma mpamirika na sabie kronto yɛnkɔka de enimu ɛno nti panyin sika kumya gino kokuo n'anumi yɛnkɔ ne yɛnkɔma ɔpanyin na kwaba yɛwi a yɛbetie ne din na afei no yɛde nkomo no ɛde ahyehyɛ so ɔpanyin wadaroma yɛmo akwaba ɛbɛnyansapo kasamfonyini so Ebru katache wadaroma na umpom te sɛ impom de nyankopon adom ho ye wadaroma mene mahwɛfo ene metiefo ani begye sɛ yɛbɛhu din sabie ko to dibire bi wɔ hɔ no ma na wode api so de amaye pacho ye frɛ me ohena na amu baafo asibe ameye sebe santehene enana epo na sebe misaye sebe otekoko so okro be asante kotoko ene na ho preni ansa na abɛhyɛ ase no mamenwum na afei yɛmfa nkanya ye ho na yɛnwuram oh no ye onro ye onro komfo no chekan obrenye suo beto de mframa de kan no che komfo kan se obrenye onro ye onro komfo no chekan yo obrenyo boy boy awno dodo aka ba kun befu aye onu alo aswani mocho uaye oh boy boy awno dodo aka ba kun befu aye onu alo aswani mocho aye sama ba te jina ko ti e frene mai aka me kun aye wa ye sabe anu aye bobo aye wo wa kun ba te janbe sama dwe umoyi sama ba te jina ko ti e frene mai aka nu kun aye wa ye sabe anu aye bobo akwajina mo ani fie bo mo fu aye asama dwe umo eno nso so mechiri mu kakra wa ni enu nti eno nso eba asasa anwum ya metu ye tete no efie bi mu nipa nyina wi ana obi antifie o ma ne ka se be aginamwa na omoye no na aginamwa no awufie ho nti obi a wura fie ago hwan na awufie ho ago hwan na awufie ho sabe okra ntimi nkasa nti ma enipa a otwamu ene kan se sabie buru sabie nyaado efie onipa nyina afirim nti akwagina mwa na wo hu no a oye okra no sese ono ne efie bofo nti wadaroma se hu se ye frɛ okra se efie bofo ana agina mwa na kyese wu a ne fiefo nyina wugya no ma eka ono nko atena efie ho a obi babo agu a no ntimi nye so na nea otwamu eka se okra no na sese wo ye fie bofo no ne ho nwom na se bieburu
se bi nyado me to no safa nyom to aso ni boy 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 ya wona dodo aka ba kun befuai onu alo aswani mocho buai bede nyom ne to aso sama ba ta gina ko tie frɛ ne ma aka me nko aye wa ye sabe anu aye bobo wo wa kun ba ta gina be asama sama ba ta gina ko tie frɛ ne ma aka me nko aye wa ye sabe anu aye bobo akwagina mu ani fie bomofo aye asama duwe ubo ye twie anameni o ye to de bie anameni abrepa ye twie anameni o ye bo ai konko se twie anameni o asurisi kana snoma me meni o konko se twie anameni o bo ai ye twie anameni o ye ato de bia ya na mani abrepa ye hwe ya na mani o mo ai odum siwo na me kofro betene ochina me konsamanya e be ma odwe nana odwe bo ai ye odume na mo odume ame konsamenyo e be ma odwe mama odwe bo ai mesi odum si wo na me kwafro betene wochina me konsamenya afiana na odwe ye odume bo ai ye odume na mo odume mame konsamenye e be ma odwe bo ai oba tate ase aka ni me didi dado oba tate ase aka ni me didi dada o yin ba menye bi akwose agya Abibirem akon atane afra ne se ene wa akoma bi nte ne ehunu amane ese ye opam kose broku atuni takra ma otu ya kro ma etu yadin oba fu yo okabri yo wo ya fu me ya mi yo akoko aketekete jai sun jai biribio odina ze ko atne se enwe di mani mami nkobi yo wo oba fu yo okabri yo oya fume ya mi o oba ta ti ase aka ne me didi dado oba ta ti ase aka ne me didi dada wo yin ba me nya obi akosi amu akon ataja mbibini afra ne se anu wa akoma bi nti ne ehunu amane ese ye opam kose breku atuni takra ma otu akọ ma etu adi obo fu yo okabri yo oya fume ya mi o doma aye dama ye odogo bi anunse ye obi o dama ye odogo bi anunso ye obi o me faun be obi wo me faun be odogo bi anunse amu agare twitwaje asmabo dama dama ye odogo bi anunso ye obi o dama aye dama ye odogo bi anunso fama bo fo twitwaje asmabo dama dama aye dama ye odogo bi anunso ye obi wo me faun be odogo bi anunso enframa bofu twitwaje asmabo dama aye dama ye odogo bi anunso ye obi wo me faun be ya obi wo me faun be odogo bi anunso amu agare twitwaje asmabo dama aye dama ye odogo bi anunso ye obi wo ye awro aye
Arua galie ye bleblene yo arua. Arua galie ye bleblene yo arua. Arua galie ye bleblene yo arua. Arua galie ye bleblene yo sumamre kunyan ye yenyan we shie we aje wa biego wa de nyan yo wa de bi nyan yo sumamre kunyan ye yenyan we shie we aje biego wa de nyan yo wa de bi nyan yo yenyan yo wa de bi nyan yo yenyan we wa de bi nyan yo yenyan we shie ubofue yenyan we wa de bi nyan yo yenyanwe o kasapre kunyamye yenyanwe shiewe aje wa yebiego wa de nyanyo wa de bi nyanyo kasapre kunyanye yenyanwe shiewe aje ayebiego wa de nyanyo wa de bi nyanyo airemwe re ye Arafo enye asem ketwa kra wohene na nano no ene wamba yate adoma nkoma asem enye wanwa sa Asante kotoko kan se wode wonsa kan abrewa na ena ate adoma nkoma asem yatie bibinwum yatie Asante nwum yatie titenwum a ede afutu enkenya ede eba enso ede episo meso opanyini yani ni bonkomi se efatete sam ni abakwasam ma ni tirimu bobew na wonim de ewo mu a se ohin bi odihie bi opanyini bi atwa nananom ewo nse do na yesi ye epuo bi a okra emu no na wahyehyɛ no sa ayefro wahyehyɛ ne se ohene wahyehyɛ ne se wodehie wusa no ho a na ese eyikotobekum ma na wo kwa akofa wabin a waredare mu yie otimi hyehyɛ no ma akohwe a won kaza sɛbie kronto enipa na fra ne ntoma wo tintimu eno nso eye n'adwuma titiru pa baako a woya eno nso nya asɛm ketwa nti wadaroma wo a wodehie bi wo hini bi edane ato fra ne ntoma tintin na opo bi a obɛyɛ ne kama de keyword ne ye kama dia mesro na eye ohene ba na me yankasa me kamfo de amansɛm de mani ku twawisi a mehwimienu santem de hu adehye abrempon akunini ene ahemfo a sɛbie kroto waboa na won mamu no wahyehyɛ won mu amanaye akono wa arafo yede mbesi wa ha nana ode number beto dwade aman sanse ye kan obi won ma na agya opese wo beboa no na wo boa no saa kwan no so ntifa number to dwaman number no ye 0244 37 52 94 ananya abote na sesi subim 0244 37 52 94 anase 0243 46 62 03 0243 46 62 03 sa wo pese me bedi dwuma ma wa me nana amo baafo asibe me ba bedi dwuma no and the amount simple ana ma ni bra nwom ba ko na ne nkokora ye kwa no okano wa ya bo ai okano wa ya okano kwa ya okano kwa kumpempem sa wachi be kuma Asante okano kwa kumpempem sa wachi be kuma Asante okano kwa sona ba kano kwa ya okano wa ya se bibi wo baby o ye okano wa ya bo ai okano wa ya minai okano wa kumpempem sa wachi be kuma Asante okano wa kumpempem sa wachi be kuma Asante okano wa asona ba kano wa ya okano wa ya se bibi wa Asante memo Piao. Arafo, yebe so na yako. Mimidi eni ebusia pani ousu edumi. Ha NYANSAPO kasa mfunyi subscribe share na like na fo adwenche no
fato ase efama ye mamunyina mo ene hwa oje yan hene wa ade nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya